kasa fo a madam e de na asie ya abebo maboyi mam pa cho mini kuro na te have Kenya ansi mini na ye me sha ansi na me fa na me na tena ansi mini na ye adwuma mfi me bi na botere na di America dodo ene ne nkohyase usia ne da mere bɛyi fie yi ebe mu usia na chemba cho na mo he ya wa Kenya ansi afu Kenya ansi yo ena ye den na me ni shia wo so opeme na me ti ansi me ne tena nti anche bia na me fa ye fun ti me wo ya sakoya wale me ne tena ye oyo ho ade pa cho de bi na san ne wubiem san ne wubiem pa cho ne wo mi ensa san yo ho ade pa cho de bi na san ne wubiem san ne wubiem pa cho hey hele na ya na mudi na ya na ede ne ya odonko a abani timfansanti am wasle twaso baba ti ma me na tetere me tete na se kuadwuma na wo ye na nso ye den me ni nyina ni ye kuadwuma se woni sta no dwuma bia school no so anko ne kese kasebu akasemu no ba hima ma kwenwi me pa cho no na be nyina ne ye nti gusu ye adwuma na adwuma ye ni ma ya ho ye se o man so akra ne saba mu ka ne saka kakra no de ye ma asem nti ma asem se de bia me kan no me de ntokwa sa ana me tinwo din na me hwe ne sika nyako basisa na adwen enso me ye ya moa nti 2019 na ya lebe ka me ade ya re pa cho stroke tina wo ba ukra pomen den ya de ne ba pa mama minimo ya obi me ye madwuma de ko pem koda me sole me hu ne ye me na mate ahwe me sole ne se me sole me nsa ne me na nyina ntimi maso na be sa me ya me do so tim me hu a chere ntimi na ya ne kam den sam ne ko to hospital kwa me hu bibia ho de mi sam che so hwe me and your hospital kan de bibia wo ye mame na so medu fie ne die nyame no ko se no pese mi wonu me wonu me bedu fie die adwane obe me no ahwe biem chese me kure na hi ska ko ma to ko an mo ko me den madu no o mfa mame me bisa waso weni ska se no pakwan bi so de me afa no apam mi ti no omuwa me wo mfi me sa ti me ne nkola na na ho bibia je se nkola no sibe die aje se nkola na eso ba pani ni wo sen me pa cho sa afia e wo mu December 12 no anya 23 years o ye de adwuma pa cho sua adwuma na de otoso mi enu nso wo sen wono awie se sa fe no chira international school kwa na no ya no oba no ashasi o mama kwen ma wo mi yesi pa cho ma mi no be ma baako ti se o hawo no ade na asi adaworoma se se pa cho hawo no de asi ni se wo mfi me o ya se me nko no ba hwe me bedu mikro mu wie no wo muwa me oni ni tete ya ba kuma se wanya sen mute ye no me ba ya ko 3 years ni wo frɛ on frɛ me ji se me na me frɛ no so pa no wo fa so ana ne bua fu sa na me ha ne sa no kwampo ya le me ha no wono wo ya le e de na oni me aye me so me ne wa ye adwuma a se me so mabe ya le me ho a kyere me ba mama ofanya sa ko bi so man kwere nyina be di me nkyɛn so se nkola na me na ma twe nkola no so nya me pani ne me ba de me ne ba na ba ke to no wo kyere no akwano ko school me ba no ba hwere JSS no was went me ma ba ka ho no wa hwere nti akwano kyere wie na wo so ba hwere me nti akwano ba no ka cha akwano sa akwano ba tra me nkyɛn de on fa no ko school akwano kyere wie na akwano si wo ba ba hwere me ona akwano ko ya to ba no ba ji akwano si so for life amfa akwano ne yekuro mu ho mo wona akwano ba no asema papa se me mla wo me se me bantu assistant me ba dia on fa me ko school na mse ne wa be me so me yal me de ma show na school no so de me ko ye nyina ye SOMPA itimla ba se on me chu school no akwa no fa ne so be chu school ho manam ha no wo so ba me ho no so wa ba dia akwa ne enka ho na akwa no me nchen ta akwa tena me nchen ya na ono a pay school ma akwa no school ni ba no kentampo tamele no nya school de ma akwa no akwa no ko school ya temba ko no ba ya wasi o ma akwa no ko school ni bi won't mention me so me nto akwa no so fa no ko school o ya afo ya utue o de na ekoto aso na ide adwuma utumi ya adwuma ntimi nya adwuma ma nto dem because wo fa adwojo ntimi nya hwe enso ko me se ko dwale class obi ani fi on ma ne yesa na nsa no obi ani fi ko me nwale na mete o ntimi nwale
ah me fan say nya hwe no asem say da me ho na de wa wale fofra na ofo ba ofo me no nyina no ba abusuafo mo hwe abra wosam ye nua ba me na wo foro ye hei au video no na eda so a ye hwe na abra wosam o se ni ku adwane ye gya no ya de ba e be ma no e de na bra abusuafo ayi gudu na oka kun na menti ase watumi akotena wade ho awomemu miensa ya anya ne ho ade e ma no ye tumfo a ya mu ntie no e ma be ma de na koye ku adwuma no wade na ba besi we ya de na abo no ye nua ba hwe abra hosem de wade beto kokokura no ma no maduro kura ye problem asemuni ememe ibinom o bank obetimi aye na dwuma SOMPA nso ye mpereftie na nye easy steps no befu be wie na wa to mireku ha se sram wa no di na kira wo ba okura bag no oba no au ye nyina ye tie SOMPA na ujidi se papa no sika ne bi wo ho na wo ma ana bi na eni ho ska no me ku otoko wala ye de se no ska just adwemboni ankasa ne woni tirim ana dwonso be di ma blo se me ba me kana sa kwara tifi o se won hwe mba ni school da bia wo sola no wo suntimanti ma nko school na me so be ko da bia ti aha no kuma se woni ho anom nete ni minister mo nete e ho na me fire me franso ma so na ba bia mo kotra mo anye mo mapata bi ho musi dan se wa be wono wafa no wafa oba ho fro ni tim me ba be ma kwa no di meche me ba ni wi school wona mba no ko e da bia no ofle me ka che oba ni se won tun firifi ha se mfada na ma han oba no anu so ye mba ni ntunya sa obeku no da bia na ko ife ma no wo so wono ba ba na kasa tumi fre me se oba na wo de honboni a so mumu no wa kasa anche na me adoku no ko susum sorry olumbo ogum ana oyo difo nka se bi wokro num wokobi hwe wori a wosere sipa na di waye dia ko susum sorry ana de no hu sa oba no susum bani hye ni mu waseme me be fo ntimi de be ya hyehyam kola ni mu na mame ba tiatia kakra ho mama wonye ni mo de kro mo kan za so na gbum ni ya bia wo bi na woni mo dia mentimi nchire na woni ma de kro na ya so da ya onyire gina boda so onye prekonchire no me ya de onyire abusu mame kasegua kasemunum ti se wo ha ben na ade abedan SOMPA tiefo ni ayefo ase ye mo awe ba chama me dia bedan mo ne se me ho chire me o masetene mu me ni nyina didie mo ya fere mana de dem fe ne bi o so ni ska na ho san kwa no ka chem kwa ye me ya kwa ne se me fe ne se ye ho chire nye ska kwa nto adwene ni na afre me so send me ska nto me kam de me ni ato so na makopo bu besia me didi because ka de ben nso o se o man de so obre o sei oba ma heresides o man de so afa wo mu to afa wo ma fa wo mu na o man betra no me hwa ban ma school asema o ka kire o no o man betra no wa ban ma school ban ma be university na man so ti wo no no we no to ni na da na so de nkra ne baaye ka mo mu ntro no hwe o mu e na ndo mo baaye because how ma betra ho he o mu nya hwe o mu won papa on so aso de won be ko school se ba ko bi po na di wanim na osuso mu a na wo akwaje nkra miensa se be nso ya afo wo be da hwe wo mu nkra ne pata me ji wo mu nkwala no ekwa ofa so no mo tena no oyo mo dai wono be bi na pani de me ne wono ane mo be ku ma won ku mo e na ya mo no ma no kurasem nti na mo di mirika na makofa nkra na ba kurasem kwa de ma me anya sa kurasem no kura de me ba be mo be wati no ma me no ne ye fine pa wasi ma me bia me oya me na ni oba be ye dai o pa o si de o de mu kura light o de no no o ti o yes na firi nti o de sum obi oba no ukuna no o ti o ukuna tete wo yes na firi dan na kura ni de ta de sum o no ukuna tete wo yes ya firi to no akura de sum o fi o obi oba no atupum sa pamono o ti mi ya adwan ko wi o si ma we ni bi aso tete ankola na
Yo, yes, yeah, no, if I papa no ahoma so na. Yen kono ni nkomo. Hello. Hello. Yes, meet you. I just say my hey. Yeah, and I'm mommy. Yo, yeah, that's mommy be a bedan. You see a friend I'm a safua. O say wa no tena am nkwala mi ense pie mu. Nukure ni o say yale ne benfiti ase wo hwe no pa. Ai, what so? Ai. Wase wa no tena ai nkwala mi ensa na pie mu na emom wa anya ne ho ade. No say yade be bo no, o say yade ni hwe mu de mfiti ase wo yade wo hwe no. Na kire na ase untumi biem. Wo de na ma na busuafo na didiem. Niema nyina abone so. Ti wadawroma enu ti na ye free ye be ne den papa. Na yo, wadawroma busanse wo yare ye no. Me ja ne kwa. Me na me kan so wonko na busuafo ho na se na busuafo na besre. Wonka no kro wonyame yenim. Wo se wo hwe no pa no de okan. Na kire no na wa wo ka se na busuafo nso nkoto aso bi. Hello? Yeah. One hello. Mpacho me say busanse. Na busuafo. Yeah. SOMPA FM. Wase wo na wo ka se busuafo no nkoto ane hwe no so. Hey, we be a mental problem at all. Hey. Oh yes. Madam, me senye ya reda mi yara mi kuma so mi so. Last week. E just say me pa cho jina so na mi musa baba ma me. Wuku ne ma wo ko ya na se wabusuafo na wabusuafo na be fa wo. From poma na be fe kwan. Me asem na mi busa wuku na besre wuku na ka se ko eja say ye nyabotre na me musa ne mawo won ne pam wa na wo so sister friend poma na besre me free fe me ko tena efie betoye de no so ko tena fe bla ne fie kro be na otwemi na se na mabusafo ne eba me be kan asem ne kan na so ate ase edwemla fi ele nyina san ko fi afa asem ate ase na nwemla no so adama de chen nwemla o so le no so kasem o kasa ya asas me ante ase o mu besre ya na be ma na ne ka ase ko ebufo no be no mu sa asas mo kan no ante ne ho ase no ye se o mu fa me nko eja say o fa me nko Hey, madam, me ba to visit minimum the producer na sprama musani de. Me pa cho ye from so for ma me wadawroma. Yo, so for ma me ni hwehwe ni mam. Ai me wa ha ho. Ai. Anna, o me yen so for bi to wontu mfiri me fie. Nti before so won be fa na firi me fie ha, me so ma ti me fie. Aha. Ah, me ti mo, on be fa na firi me fie ko ba bi butan fa en kura na asa nya no kure. Wo se be fa wo ko ba bi. Wo be fa me ko ba bi. Mame hanu ye peno kore tofu bi antu wasi tofu bi antu amfiri ni fie ho ene na nam so ma opam me fi di free mama beti me pa cho tofu bi be fa no ka se free fie ho tofu na yanka se free oh ama o ma asem no de tofu no be yi hu free fie tofu na nyi me free tofu no be fie so be hwe me na be ma tofu mame tofu no be hwe me pa cho Meetia wa just say we kasa. Soft man pass o meet you. We yes of mammy the need man because we are minipa. Me you catch her say. Me na wo mammy and son. Meetie. Me pass o third born no what we says what 22 years. Eh. Ana ba ko so wie kumawu. Busante ni na no kure. Ai waka ni nyina de oba ya waka e se no kure. Say not no amede no ko tire. Awo, say me am tifie hayi. Me go na ma tifie me wo 5 rooms. What am pa man so many pan man o mehwe. Me go na me timi fie. Nye oba bi na sabe wo dom me kakra kakra obehwe me an ko bia ni fie ha. Na no say o se na wo ne oba na tie eja sei wo pamu akwala ni se wo mfiri ona fa dan han eno na ma wo ba ne ba ne nchen me ba na wo tie me to koko akwala ni wi am koko one bag akoton me di akoto ha wo hene me de to ha hene ta ba so o chirbo ha no me aha hene nam prema
Eja say me kuano Eja say jina ye kakra na asa ola ni twitwasi Eja na me se dan ho kakra na wa homa ni twitwa me trase second born ai we educated we the mama Eja say second born no awe Mesra dan ho kakra ma na ba bia wugina na so wa homa ni breki oh and they say me hello yeah what dia kasame entie me trase me second born no we bema me mane ya miensa ma mienu bema ba ko no kwasem what is here ai and me second born na me ense me den to ha kurum ahene a oyi yeah network hi high adwe no we done hello PK Munya na me de me te de wo kan nyina yeah wo kasa edu ba bia na kate wo de kasa me enhwe asemo wo de kasa ja sei kasa fe de otemenga me se me second born no de ya tinti to aso ko ba bi foforo me den to kurum ahene enna mbo wiye ku wiye okumawu wa sante region enti wiye okumawu na me yen se bo am kakranti minya protocol na me have volunteer e okurum ha mo ba ndi bia wa ha ena ma protocol wono agi tumu se obeye me man ko ni woni birth certificate kasabre printi Otemenga. Eja say kasa ye tie wadawroma. Enti no. Omu yen say o man protocol na me yen so onko ye, ino mu yen say gisem nyam birth certificate. Afena birth certificate braba. Ada committee me aba ho akam din nyina aba afena original one na ba. E bo ka almost 700 7 million. Eja say me pa choda be na bebe kumase. Kumasi die minika ska meba ho because me ntia po me kwajuma wo akulana fia no ntawo eti enya ka sika ni bi ma wa obeba kaska ke ma ubi no aba ne ye ne woni ababa we ya tena se ne ya hwe ba bi asam ne de befa na sese me ne ntansenka sese me ne nya japade afo kakra wo ho no mpasa me ton maka kire nse me ton a mama niska o yense me baaye no me nte bibi kakra ma no na ono nso emfa emo ne bra teacher so obeton afuo no na de ne che fama no oh yes I me na yesi ya o si do de beto aduane adi kura wonya bi ye be ne dai Mrs. Tapeni wo ni kunu ye lawyer wo to wo me fa number ma na won ne nkasa wo ye lawyer na ni kunu no anye wo no amu your producer ne beje say na wasin na didie mu eno na ke yebusa ukwan ya be fa so wada woroma na didie mu no ye be ne dai menso yale wo so yale ya no free yes na ya on pa free ya wo kon wo krame na che se nkwala no ba o mo ba ha no wo bonyo so wa hu ya ka me ba no wo hu busana maame no say ya no free ha no ba no me second born na o free ha na me ka so we educated pa o ni mu ma no o free ha no kra me ana ama o se ne uba ne ba o kra no ana unim man pa so me ba ne de me nim hol ma se ni ma me ban din kan frɛ me ka je se o kan se o fifi o nya se o beku no we no ade unim na unim utie ma so ma me utie metie me no na tie nka ni yie mu a eni se wo de me kɔ wo de sen wo de me kɔ central waju wadi ka de wakɔ waju pay doctor wo central kumase na nka wo ni mu se me ne wo ma nyina ka man hwe o ma mo mu nyina wie ese ade nte die mi problem ni den bi o ba ese a wo de ko sika ka se tua amiensa pe wan tua bi
what do you walk and put and say, me or record thing now, we are make a BBS and the Kaya papa. Utia, it's a can Utia man. I just say, network and ye, move some friend of mine, Yenshe. Ama, say, Papa, Uku, in a seminar, and Colano, Mabao Hano, Nebonyo so. Was so banisu Korea and Coco. Mebano and Yako. Nana, oh, friend has some sacred Yako, Grand or Sikoko, when we are Omukot say. What Tico Cono, no Cono, sit in a palm of Benaquati, or come about to me, Pamon, Tom, Benaquatico Cono. It's when young uncle Boko Cono, Cocono say, very bad. What's on my mini Kuboku? Among for our life, indeed, the oil any a trottam, me, President. I just say, what's I? I just say, me pacho mama ye kom ye just say de no so na wo de ye nya ne tie se papa bi pese wo ne kasa ti mama ye mfa no na ye ntie di obeka pk hwa bi je na ye ntie di oba be kan se wo asem bi opese wo ne kafa ye maami hu e ya wra wusem o e ma wo se ye na sa wade ni gu na mo ba aya mo pese nkra ni bi be ka papafo no kura twinti na mudu omo di omo chi mudu omo banso amu ntimi hwe wom muja omo wa wono ane ma so beku omo a won twetwa omo nwe sese wo awo no wo gida metusire wo yare uni ahoden a wo de koye adwuma enkwala di wachi wo beda wo mu enso omnyo papa bi ansa wo kasa wo ba be ma ne se maame na wakofa no ohwe ne kama to ohwe ne kama de wo be de ama Ndi tia me akura no nyamra ma me fire wo mu wono wa kan sa no keto no kula wo eche na okọ school no akwa fi school mo bosi akwa hwe no wensi ne nchen akwa na mla me honum enti akwa na ka me nchen ho no no sa na akwa no wo tumi fra klat mo wensi wenchen ba be ma mama mpa cho me ne ba me fa na fon so ko beten no akasa wono dio sense mo be kan no jalance mo be kan gu so no na no step we di ani ba cho wo yesire mu ni woni ni ko ni kuro mu da ba cho de bi na no mo e honum nti wono kwa no ni kuro mo kwa ni mo onko awo mi ensanyo ho ade waba oti 1 2 3 4 5 achichere hey hello jaya to nka yese wo so wasem bia obeka yetie ai yo we de aja emos ni atuma ko fodua nti ma me no mahuno na ababa wa say de oye young ai ni kwan say onya saa yare that them the condition they more improved than boama enti we no mon family number man 0240887474 no mon family no na on flemen chere ba bi potin awo mekwa akohwe ne kama ko pense nya me pa ne ho beto no yo na so be hwe na drama ye me pa cho ane family number 0240887474 no yo famana wa be ko ba bi o wa ka de drama me ko ba bi owo e chena me ba ho anapa abe je direction no nyina akọ hwe no yo ye da se we or a young lady I ni kwan se sabrinka onya yare we nti se de tie bia de wom bia ni nyina nyamete ase nyame beye yo ye da se ama aje mo so be hwe ofiri wani je ho me pane sama ma sam ho de mtimi adwuma kula men ka me ma hase oh enso mtimi nya adwuma meto sam ho de se na obi e fo so betimi len saba kwana no so meto na wo busa be ma na obeka me na me nya kwadwofo amtia fa ako mtimi ko fo nkura ba be ye ntodo ko mtimi bia na mtimi nya me bia so yale na ba yenti ase be ma me nya hwe kura mpo manida why no to say obi won name sofu no ba fia wo kan sofu be pa me sofu no ba wo say so mo pa sofu asofo me ntimi kura me se me nko ba bia sofu no na ba ni abehihye nkom a ye hu ye o mutumi nya de kro no so ne da mtimi kun na ase ne se sofu ne ba fia sofu no so ba hwe me wasi me ntumi se me sofu ba fia so me same ale sofu ne me ba fia so me same ale da sofu me ko wala sofu sofu so kura me ni mu no me na me da o twem
ɛna ɔbaa hɔ no asɔle ne deɛ yɛ asɔfoɔ deɛ batadeɛ bi wɔ hɔ a honam fam yɛnyɛ ayarehwɛ no nwie na asɔfoɔ no ataa akyire mama sɛ na mesi da hɔ a ne wɔmfii me kyɛ sɛ ne wɔmfii me nti na ɛyɛ sɛ mea na mehu nea menya me ho na menya obi sɛ ɔbɛhwɛ mea na mepɛ ne sa sɛ mɛtumi asɔre fie agye mɔ so deɛ wobɛba ɔnso ɔna ɛsɛ wahwɛ boa ma a nyame ayɛ adom a nsakraeɛ bebree aba no nti wɔbɛba enti deɛ papa ne ka nyɛ ne korɛ ana ɔne ne papa teɛ gye ɛkɔm do akɔwia saa nto aka to no so ɛna gyagye mfa nsia na yɛnyɛ wona wosi wona wosi akwa ne mfaayɛ papa no ɔne ne kyɛ so afa no ne maame ne kɔfa papa ne de ma wɔ papa ne sikɔ kɔ no wɔn pɛ wɔn ma na se nti wɔn pɛ ɛnum so yɛ ɔmo adi sɛ na ɛha no abatan yɛ gyina nkura akyi wo defend akra no me papa deɛ ɔfa ne dadeɛ ɔbɛkye wate sɛ wɔtea ne ba na wo defend wɔhene me say papa